Medafo enne ye ba besia de na asa na ye bekoso no mame ema wakwa aba na afen so mema wo atena ase enne ye saka onimonyamfo bi e wo fidiem ha se ya oni yen eche nimdi a owo opone kakra e de ama yen se na ye be ya yen so abrabo na ye bo no yen so ye behu ye ho ano na yen se mre me pese obeka me ho ne yakọ ne yakwakotie nsem a wode etudwa na afe ye ba efutuo bi a wo honom ne yafa e de etu ye hofo e de bi enso etu afoforo efu yenko nyenko hwe video no embrasisi ya Prophet yemwajo Lejo so fa kofi na umpom te say Ewrade na dum bibia e boko yeda ewrade ase me pacho ansa na yebekọ nkomodie ne so no meji adwenkyere kakra pacho so obi twetwe no ho a yemfa nse bema se ode niema bi fa ho atwetwe na atwetwe ne saa how be ni timide bre wo honhom fem no to bi sha ase so otwetwe ne bema eye wono a na etwetwe yes oye to aso kakra na sunsuma bedi akire pa ya sunsum bedi akire a de de banie edi nkan de yare ebre onipadua obema mu nkosua na wode wo no etimi se 96.3 etoso biem honhom fem ade asesabo ebaw because the moment dawo be mema bedawo nsem a wo twetwen no na enhyira ne ensonoma edawo nsem na ha adwen it obi otwetwen be ma no masturbation no se wampe ho asem anka onyeye sunsun fam onyeye okay honam fam onyeye okay ena ebesan so agane yale anesa ebeye den hey yeah sa yale ne said den Lawson FM because ye honam 96.3 ena odi akono twetwen ye ena sunsuma be gina akire basa anodin ya metiase but Ewrade be ya metiase me ba na mitie na obagofi eden na ehu message Ewrade de ma me say direction okay akwankyere akwan obi be kire o ma wo ye kwan mu be kire o ma abrabo sei pa enti se wasi so na ya brantie akwan ya obi be kire o asem ba akupo be kan to tirim etimi se wa brabo ana se timi de nhyira bro na se timi de nhyira bro no kre na de se ya brabo no mom na dɔɔso pa because ekwan ya se ya brabo no unya so control na easy yes emfaso no unya na instant animanimu a no anya emfaso no te se otwetwe oba ma feelings obenya na animanimu a but akwankyira edim pagya ba no te se bia yes kokosua adwuma ko school enwumonsa emfa feelings mre umprempre ba daachi no the feelings a eye papa ene brewo eba ho sunsun fam honam fam ni nyina wo honom eti nipa bia no nipa obekire wo kwan e wa ade bi ho no sa nipa no wo ani dia wo problem nipa obekire wo kwan e wa ade bi se bia adwuma bi abaso yenkoye bi bibi abayenko akwantuo bi abayenko se nipa no kuta sunsum ana wo kuta ani dia obovi uwo problem kese because nam so kuta ani ni nti no wona agenda wo de kirew na wakodi nsenseme eti na miti abrantie na yi no emu oya na yen mu no esi so ne efere ye maame ne papa mu titru ye papa eti asembu ho ntimi ko kan kire papa ebi onye fere yesuro papa se obesi ha na ni a kire no unim so kan kire obobo obekun afiri wiase kra se unim se secondary school dodo no a okona wudi hyeto a omutimi de bonsam ta wa bi FM eti mo awudi na edezi ne wura seta kire wa anya bia na ahodoede obohunu anso mo introduce tawana ma onom ya na aho atofom ne se wa sha ase eno edino Ewrade nipa obe introduce ade ama wo eno na ase nipa bebre peer pressure to fago fi sunsun fam de sa de no so wo ho na otwetwe be ma pe ho asem ka enye sa wa brabo be sei yo etina so de na ebesua ene de ebesua de na make sense direction akwankyere ene e kire ye wo sunsun mu akwankyere ene ye honam mu akwankyere na ebre bia no sunsun mu akwankyere obo hotimi ya akwankyere wie ebia na opeba okay wanya bani bi okọ ba bi spiritual man bi ho wanya bani bi wanya bani wie na fefiri ho kọ na ne niam aye basa dodo no ataka se metumi wale wie yi madwuma aye basa ebu ho aye wa akwankyere bi ede ma wo
na akwankyerɛ yɛ de ma wa ɛyɛ west ɛna ka ho enti na se sunsum no obi bodua a ɛyɛ nano kasa sɛ me bodua no wie a sei na me pɛsɛ wo yɛ ɛkyerɛ sɛ sacrifice bi bɛkɔ so ebi wɔ cross fa obi daase wonya kasa word na ɔno ankasa ontua so ka bio na emum sunsun wa kyerɛw de ɔde be daase eti most of spiritual person fo bebre timi kyerɛ obi wa akwankyerɛ bi a nkwantanan so wokɔna akɔyɛ a saa de ne bi a yɛ ama but wankyerɛ words bi a bɛka ɔde betua ka wɔ hɔ eti akyerɛ ntim da ne tia obetuma akyerɛ akwankyerɛ sɛ kɔyɛ ade wɔ asieyɛ asiye de ɔkɔyɛ bi ade no ebɛyɛ yɛ ama na ɛyɛ ma wo a ɛwɔ sɛ spirit bia ni wiase a ɔyɛ ade ɛkyɛ including nyame sunsum ɛne bonsam sunsum okay sɛ Jesus sa kwatafo ne ade no omu ma meda ase ni nyina kwata ne bai sa yes what you say was you do ɛna msa mo yɛ ade na nkoro na aka no wɔ omu nyina yɛ ade ne san so bai adentia omu hia aseda so o co spiritual maybe on wo kyerɛ wa kwankyerɛ a ɛwɔ so west any ade abɛya ebe settle the spiritual kingdom no ama insunsuanso bi entumi ma wabrabɔ so akyire eti mesere obi bi hotie bere sɛ saa de we yɛ ade a ahankɔfo bebre man bi ba me hɔ obie cement any iron rods or fasade na adwuma ne gu or fasade na adwuma ne gu obanam ka kyerɛ sɛ obi yɛ ade bi ma wo san nipa na wu o ma me kɔyɛ ade wɔ asieyɛ anam se niema bi ɛnyɛ sɛ ade na ɔkyerɛ wo na nya ɛnyɛ ɔkyerɛ wo protection ade bi akɔyɛyɛ but na wɔ sɛ wo yɛ niema bi sɛ ne ɛbɛyɛ settle ade na ɔbɛyɛ wakɔ na ameda wo ka eturo bi ɔkɔgye sikaduro bia no sɛ wanya ade bi yɛ settlement wɔ hɔ na sɛ 5 years ne ahyɛ ama spirit ne ba bɛda wo ka no wɔkum eti akwankyerɛ yɛ ade a ehia ɛwɔ nipa abrabom sɛ obenya obi a okura sunsun mu ani a obehunu sɛ akwankyerɛ a mekyerɛ wei ne fapem no sei na tie so ati asio eti na Awurade de ma bedum o my Ghana Awurade na me so yi akwankyerɛ eniema ama nipa firi mpokyerɛ mu me kyerɛ wa akwankyerɛ a me kyerɛ wa de bi a wutimi yɛ taatoɔ ebi a obɛba bi a wo adwuma nyina agu woyɛ bibi a yenye yie me kyerɛ wa akwankyerɛ a na ma kyerɛ wa de bi a bɛyɛ taatoɔ sɛ ne bɛyɛ a ɛka dan bi amem sacrifice ene yɛ de ti wiase etini obi bebusa question sɛ ne kanye sacrifice de ti wiase a enka Jesus Christ nkoma mewu na emom ka Nyankopɔn bekum bonsam dalet na nka ye ne ya free but or the Yesu Kristo be yɛ sacrifice ma ye sɛ ne be yɛ apam no betimi yɛ gina etina say Abraham okoba afode of our Isaac koba afode yɛ sacrifice eti nyame mu no so yɛ ade ma wa ɛwɔ so otua sacrifice honhom bɔne so yɛ ade ma you have to pay sacrifice etenu na mabe ye won kofo bi wo ho yɛ adwuma na adwuma agu nyame yɛ adom a ofakofi wo kina metena sɛ yɛ counseling wo kina ne na de kyenye wo kina ene na de kyenye na metena sɛ benada wukuada ya wada fiada ɛwɔ Kumase atonsu esre so Kumase atonsu esre so na esre so ne high tension me yesunsu mu hwehwemu na ma yesunsu mu abisa ma sɛ ade na ade enti a wabɔ bra na enye yie no die enti na ma ne yesa me research ama yen sɛ die enti na ahia bibifo abrofo ayeye abibifo bɔ mpa ye bebre abibifo kɔ asɔle bebre ba abibifo nye yon ye ho kyere ye enti secret bi wɔ hɔ of ma me kan sɛ me mra John the Baptist wo bɔ Yesu asu no wɔse na abuburo bi besi na bati ɛyɛ sacrifice bi a Jewfo ne ye se bia obi baji Kristo dia yewo nsuo so bɔfo ho ɔno ne gina wo wachi se ne be ya on best slide na no yewo sacrifice bia ye enti ma wasiti ntim ntu bi adwuma engu enti nipa bia ɔhwɛ me no obi ho a ɔpa wo wachini saa obi ho yale wachini saa woman bi bai ɔwɔ asɔkɔre mampase bi side ho no ɔhɔ ana ne nsa ahona ye kakraka se enti ne ba ne din kan bai bi ko no ontumi mfro kama oba na me kyerɛ sunsum ade na me kyerɛ ade kode e ma ni siye do me kyerɛ nipa koro de but me kyerɛ akwankyerɛ a yenka ho asɛm ye de ne sɛ ya akwankyerɛ ni wie o wie akwankyerɛ within 3 days say ensa na twetwe ensa ɛsɛ
enso ne sofo aboso mpa ya so na etumi nko eti akwankyera ye den ma wo no eti ma odi eti mbo fom eti akwankyera be na wonam so eti de meka ne say nyame ya adom a wakina me tena se aye counseling eye Kumasi Ghana na me wo odifo Daniel me yesunsum hwehwemu twintonto me number me de tudwa se ne be ya ebia na wutie me na wafa number no ofre number ne se sia na ni mi nkomo obo ofra na ye busy ya akoso frɛ na mefa number ne ye 0244 57 17 05 05 0244 57 17 05 press sia me no bedin komo me numbers na 2 96 the back on so account 0246 57 13 33 0246 57 13 33 eti direction America ho asemi o ko kejetia ebi awo mamponten na obi a kire wo kwan se for ni kire mampon kwan so ne wo mu a be pie ekwa adwura side oba be pie kejetia ebe che ansan wadu because we nya right source of direction eti se me oba me ho no mu a me ye hwehwemu ehwehwemu no a me ye no na mami hunu akwankyere a me kirew iti mimi de me ya kwankyere pa na nyeni nyina so na ya me ya kwankyere obakufina me ye interview bi na me kai last 2 weeks guy bi ba me ho na wo so oba bi an netena wo jana ba me ye hwehwemu na enye sunsum asem okay edi nkan ni botom nyedu ana de to so bi on so afon ne dress enye iti me kire no wo so me yes a physicalities ni nyina wo me kire ne se wo die wi enye sunsum eye physical ana saade na to so enipa bi ha wa yale wa chini sayade ne nko brana menye hwehwemu hwe na menkire wade a obeye se ade we na ama wo yale obo ha wo ye adwuma ne nye yie oba na kire wade a obeye a ebema adwuma na koso se sunsum bi asole ati adwuma no a ehonum na ya metu sunsum mutuo no obo sunsum mutuo no eya ade bi a me ma wo ye na najo wo ye na najo a wo to a obesundaye panyi bi wokurum hanom na oko Accra oyare of oyare mi boni dia unim no okay oyare pa no oko Lebu ti doctor ohwe no and waka so oyale we die sunsum yare doctor ne friend Dr. Anita Okulebu na mamenfa difo bi ma na omoa etu ode me number man no oboya so nso ni me industry no woni me oboy nam number no be no o da bi dey madam funu me no so ko no ho be last month no oba ya me hweye no na obi a chekere no wode wakra tuntum a chekere no wode akohye sieye en wa ya de atia no eti nipa no obeyale saa ontumi because wa ma entity spirit wa sieye en watu aboade abon so munyina ne kra so se ne be ya ne ho nto no so obi wo ho a wo ye ohene oyale anase enkofu bi ewakitia no oba me woniema bi a me ma odi dware me be am koye bi ba obi ofi oye panyi pa odi dware me ma oto nkrante no me shaade no ma wa odi besim 3 days odi sim 3 days a ani ne besesa se bosom wo ofi a ani ne ye white within short a be yellow se bosom wo ofi a be yellow se beye na ha won so esesa etu dware sa de 7 days bo abedware 14 days a ade bi ekoso no so da ye hunu eno na abeso da na obi fra yie ntoma esese nipa no ekura sunsum eno no eye bambo ade ameye a obi biala o hweme no o meye sa because wuni bamba ubi adwuma ebegu pa wuni bamba te se galamsey site na meko obo ha woni bambo no obi de aboa ehu nsuo preko nsuo omuta de sei pa bo se obekọ ho na ye de asase no obetu galamsey na ya unya bi mekoye obi asase so adwuma wo wa atreso ye fra bi wa atreso ma ne di moto no kokosi mi ho no mehwe na obi de preko nsuo no wade mansa
ɛna wɔde nneɛma bi aka ho no wɔde asɛe asase no enti basa wɔde atua aboadeɛ bi ama tumi ɛwɔ area hɔ sɛ monhwɛ sɛ akoa no otu galamsey na onya bie enti mɛsrɛ sɛ ebi a woyɛ man na otu galamsey bra ne bɛyɛ nhwehwɛmu bra na menkyerɛ wade abɛyɛ a asase no ɛbɛyɛ fɛta ama wa otu a obɛnya bie anaasɛ bia wonya awoɔ oba mema ebu ha mema 60 days ebu 90 days ya me bɛyɛ wadom ama watumi awo eti sunsun mu akwankyere biala ewurade na me so boa eti mesere se bia eni ya na wo hu me efrem odi for Daniel nka na ndie na me bɔnyom pa na bɔnyom pa obagovi menyom na last okunafo okunafo ni bie kwan pa because US okunafo de me nante okunafo de aboa mi o me started in France. Okay. Because France will afford the menante by Holland, Canada, Belgium. I go via dam here, my chin almost 16 countries. In Kuruma Kuma could do sia. And they were my Makuma could do sia and they were added them a coso. Wow. So I tell you now, Sofu 96.3 or Holland. Minyante yes, or so the chopaba. Me can o me. Na oya di bitiame. Enso kura ma anya ne hwe na mo Holland na ne yere efrem se ni kunu no eyale na agba asesa na mo call baabi no yesi me ana sofu bi na wakasa etia no sofu panyi no yeah ovovi to be honest ne ma me wo patase he ya ena ma fresh o mu di dwa to ba de etie nie me kura bofo me mpa sisie okay eti nipa bia o solitie nipa mempani po sisi nipa mane nya ho etimi no eja ofo vinka mu skank beto ahiafo asem adi ama wom pa because obi timi sisi wa adia eya obi timi gi wasa ase firi wonsam eya obi timi do be jan court adi bia beye bia eya ni aje firi wonsam obi timi gi oyire ya obi timi gi oyire ya etimi sere se saa de no a ma anya ne hwe kura na bibia to no ewurade ama msunsum Abusia mesan so adawase biem sa woje brani ekokoshe video no ebaaye na yese nipa ya ade awosaye yie enu ti medam ase pa sa mo se madaje na mo de tie sansem we na afutu semi migidi se mo de betum kotokom na mo de adijuma mo de betum hofo enya na mo bia na etu a ejato wo sa keke se o nyame hihye ne mensa ka wieti ma forget ne aka kire no se wo koya kwankyere bi obi boa wo ma won saka bibia wo se wo ye den wo danase wo che nipa ne se emwa na oboa wo no ayeden eso wani ye bedo panini nso ase se onya asa nimdie we wan fa hye ne ho na one yen aba beche abusia aha ana mde ubesi ye fa we ntu ye ho fo ne fa mo ye bra na mgidi se ye ne sa ebeboa ye medin no eye na akosia adepa hanso da so aye emergency Ghana TV da se na sanso anywhere de ahyemu e wa ha biem like video na fa share na subscribe for mama makrawa na madawase